fie na no mo na so aha de ye wo ha se ye bisua de de wonim me de brew na de wo nso nim no afidie na ase no watwa ho enyina ye kyerɛkyerɛ ho ade na nso Asante man ye ne nkoso nti ye ntena ase ma sabia mu sabia nyaado mesra meka o ti bon nkoso bi onu ankasa ne yie die mu nti onse Asante abakose ohene nana akua afiri enne ye san atoa eda no de no ba bia de kosiye efa Asante ya hemfo aba akọ eda no ye koduru na asa ekodo eso eho na ye di wieye na eho na ye besa de ahya ase enne nso na abakosa ma yete asese nana otumfo nana osa ekodo ono na nhyehyede a oyeye no oboa ma yenuanom kramufo beka Asante man ho meka ne se wonam sa awioso de Muslim scholars ni bi beka Asante man council no ho enti na nhyehyede a yeye efa Asante man ho no enam se Muslims no anase yenuanom kramufo Muslimifo omo representative ewo council no mu nti Asante man council no nti no na bibia yeye nhyehyede bi yeye ma Asante man no yehu ne se omo abekan ho no omo kan ho nti omo nuanom so omo ye nhyehyede ni bi ema wo na asa ekwadwo ekọ ne nananom ho no ne ofa ase na asa ekwa ame otumfo na asa ekwa ame ono nso na bedi ade obedi ade 1777 na wonim enima bi ekọ so ne ofa na didie mu na asa ekwadwo se ode Muslim scholars no ebi ebeka court no ho no Asante man council no ho no de hu ya ne se na asa ekwa ame nyame ani mu nie woni nkrofo ne ya adwuma ba mpanyimfo ka asem bi omo se omo oyema meka ne se nkrabofo no etimi convince no ye na asa ekwa ame no ema eniema bebre ye yen abakosem nanka ye de to onum ye na nanom o wadi kan ye yamanne ne yamamre na ye na asa ekwa ame ba ye no nkramosum no a meka ne se na min silipin kan se de meka ni se adiniti abroso nti no ema oto yamamre no ebi etotwene ye ebi ne se amamre bia na ye de moja ye no na asa ekwa ame ema ye yifiri ho kire se otwamu bibia ye de moja ye bia no na asa ekwa ame ema ye yifiri ho na o introduce ade bi nti no ema meka ne se hyehyeye a wode begu akwan mu se obi ye mfonso a bone bi esese ebi a enka amamre kwaso eja ne kwan no ana se bi enye se ye eja ne kwan pocha se ye twe na so no sa ono no de oye ne se na no a ne etwa afiri ho nipa no wonsa ne etwa afiri ho onan ya ne etwa so se nhyehyeye a wode ba ya na wode di Asante man no na Asante man council na ebi mpene so kire se o de onya kramoni de na ompene so enti enam so ma yeja meka ne se yewura yi ekwa ma ne kotena nchen kakra okotena nchen ti onu ani nua na bogufo fie na ebedi na ade meka se obefa ne etuo de tena Asante man adwa so na wonhwe na bogufo fie no no kwasem nie enam de edi kan siye na asa ekwa ame amamuo no mu nti no ma meka ne se kwa bi so no nani anye esanse na emu ache wo ma omu gidi se sa sharia law no ekoso Asante man mu ha no omani nye na abokufo fie ho esanse omu susu se na nka omanya obi a na nka obetimi aya omu ne ma ama wo mu na omu nso omu susu se sa ne ma na emu Asante man no nso gi na abokufo fie etum enti ma ayi kakra ba ya ma na henie no na enya ahoto so kra emu na eja aman fo ekon no ba ye si ja ama akon Asante man akọ ye no na abokufo fie bre so na ema okọ okon no no kwasem nie
okudi akun abosome edu enum na abogu fofie wamfa no totroto popim se de ye kan sa Asante tumi ani Asante nkabomu se de esitie bia no esitie no odi nkunim na nkunim na chi no wani gina na nanom eto omonsa efren ofiri ho na onu ani nua na se kwa me bonsu ebedi ade obedi in 1779 ono na etoso nson ewo Asante mamu ha na onhwe ade ye tse ya hwemu no na sai kwa me ono enso de baaye ono so ntase ma Asante moa ono nso be sorry na Asante ye kan se empoano ono so de nani ehwe ho coastal area ono so de nani ehwe ho enti eho na okon ne kon no de kofa se ono so de empoano efo be ba be ka Asante ho enti ba bia de se Cape Line fancy area ho nyina no na asai kwa me sibe bonsu ono na ono nso de ebae na adia na sunku wo mu ne se oni broni fita enya ayonkofa sunku bi sa ayonkofa beto Asante ene broni fita entem no kwasemu nie sa branu mu na broni fita ba Asante mamu ha obeye eniema sunku bi ma Asante man ba ko ne se oni broni fita nkita hudie no hu se esese wo ye Asante man akwan akane no hu se ekwan ne de bi wo ha enokre ye wo akwan na ededa nanso na anya kwan a meka se aheda ye ne se de na ye hu ne se etie na se kwa me bonsu so na broni fita ebaaye na oba be ye Asante kwan se wo hwe kwantempo a efiri bantma meka ne se bantma eba ebesi asafo kumasi abontin mu na asa kwa mi ebonsu na asa kwa mi sibe bonsu ono na ehwe ema asa ekwan no broni fita ebeye maaye na abawe nso omaye tremu ne tetrete 50 kan se yes asa ebeya ekwan no be kese enu achi na osan ema ye ekwan no ba ko efiri kumase abontin mu ekokosi breman na asa kwa mesibe bonsu ono na ma ye sa kumase akwan tetrete no ono na hwe na asa kwa me esibe bonsu ne dwumadie na eguso aye ka ho asem no dwumadie no ebi a odi ye na me ka se kumase kwantempon no emu no oye nhihye ya sronko chese okun na chi o hyese kwantempon ni nyina no efie atwa kwantempon no ho ahye nyina ye nya no foforo de ensese esi kwan no ho no esese ye buguo na ye si no foforo de ehia se ye penti anase ye na hyenso no ye no foforo no na ase kwa me esibe bonsu o ma ankra sika se obia emfansiesie ne dan titiri o ma omwo ekwa ho na kumase beti kumase be fe na eho hia no enti yewura na asa kwa me bonsu unima o sa de hyehyɛ foforo bi sa to ono ene wokosi abanso kansa fort osi aban bi eho na odi agudie yempemprade ye niema ma ye sa ye Asante anase kyesa Asante anase oman Asante no de ya kon de afire de ya koduo eniema bia na efa ye ho a identify ye eho na odi kogu ye na eho na no wotena adi hia ahoho wonim ye tudi se nana bonsu abamu sa brekro na ano na osaye se tourist area na eho obia ba Asante abakosam efiri pampa so eko wo besua de akwa koduru abamu ho wo firi ho no nso a na se wo wura insider
ɛgye yɛ mpempra de ani ma nyina ase da bi kaka ni nyina wo ho a ɛkyerɛ Asante ye bobre na wonhwɛ wo waye se Asante man enso be fa ne nto apa ta nana bonsu aban no mu ho ɛhɔ ɛna ɔde yɛ se the King's Museum ɛsɛ Asante ahemfo wo mo abia ada meburu se wo pese wo hu bibia afa wo mo a na wokɔ na okosua ono nachi ena ono anu ofaase na ase yaw akoto ono ena ebedi na ade na wonhwe ye kan say Asante na ye pese etre ahyem na asa akoto nso bae no ono nso bo omade bia senka obetra Asante ahyem akodru the coastal areas which say ensu ano mpoano ordinary hwe ho arho say wo mu ne say yentwo anase baka say Asante man entwo a edikan na ose yaw akoto epenso na Asante man di ntwo a edikan na arho sam wo mu ne okon na okoe man ni di ntwo ni nyina gina say eye Asante man atamfo meka ne say dudu ana omo enye Asante man enkoso antum na omunye Asante man enkabo mu ntum no omu nyina eya kwan meka so omu ya adwen kro na omu de authority a na ya osei akoto meka se na ya osei akoto ma ntwodie no baaye na enya wo mo nko eye broni fita British troops omu so be ka asankrofo yi ho coastal areas ni nyina ho na omu de authority a Asante man eno na ma Asante di ntwo enam saa yoso ene ma na yenya efri meka ne se eye saa bia ni nyina da mfa so ane ye wo eye bibi bia se bia obi be free o ma bi so be ba Asante man mu be ba museum ebe ba be hwe bibi obi ba ha ye benya so mfa so ni nyina eto ye dey etwa esan se saa bre no na okon a meka ne se ana odin aba Asante di ntwo no eye okon we esi odiodowa kase dodowa na ye kan eye yewura na ase ya akoto na edi okon eye Asante ma akon nanim ma entwodie ebaaye enam saa yoso ma coastal areas no omo na meka ne se wo mo ehye Asante man ase no ma wo mo ekode wo ho wo ma na wo saa patamo nyina na wo mo hye Asante man ase ni nyina no obi ade no ho efiri Asante man enti wa wonim se saa bredo na se obi ekwaku no odi nkuru na se obehye na se a na wo to ne ade a wutua ema ayewura saa ne ema ni nyina na efiri eye saa coastal areas ni saa area ho eastern areas ni ade ni nyina no ni nyina ebo Asante man jumadie omo ma fa ho eka owo abrempon royal kente shop owo abrempon se kente bia wo hia bia no frɛ wo number 0247 104581 so de be kai no na ya say akoto dodowa wo na ye koi no so okon na ye ko dodowa di entwodie e ba Asante man e ko fa o ye ne bebre baaye say ye hwere ye sika abotina de free saa coastal areas no eba no achi no arehosam wo mu no se civil war be kan se ye ho ntokwa bi si na wonim saa ntokwa no ekofa eye nana dwaben be kan se dwabenfo ntokwa na ekofa baaye die nti a ema dwaben ekodi isinfo no enne eno ne yebeka ho asem ye twa ye ho aba ohene nana akuafi owo abrempon royal kente shop ena afadwumedi hoka uma ye nkone kotu omkrato de owo abrempon kente shop ka kire won se ensa wo mo ho na wusa wo mo ho ade wu be nya nyina meka se eyentu aha na ya sheda aye eye bonwe kente papa wodana waso ho da yesa wo pese da ne dura wo yesronko ninti
ena owa brempon Royal Kingdom aba se be ma da no edimu na ye soronko edi ama wo se wo hwe number na etwagu ase afre sa number kro na sa ye WhatsApp number fa sa wo kente no fa send sa number no Ghana ha afa na nyina meka se wiase afa na nyina baby a wo bia no frɛ eye owa brempon Royal Kingdom na wo da ye so no ebebem de wo pɛ se bia pɛ se wo di mpo ne etwere gumu ana se wo pɛ se ye di bi ye delivery meka no se eye surprise deliveries se wo pɛ se bia ye kwache wo bibi ema wo pɛ se wa ase ye ko surprise na brocha baga no enne de ye na brocha nya bi wa ha enti se wo pɛ se eye ye di bibi kokoma wa ase na wani agi ana so wa ase nso kanfo wa eye afre owa brempon Royal Kingdom ye be package bibia kama ne akwati wanim kama empo sa wo pɛ se wo di bi koma ayire owa brempon Royal Kingdom wo se bra ne be ma wo da ye so ape se wo hwɛ ti se Israel kwa akon bia na omo de omo pamada ka no edi omo achi chese enu ni sunsum a omo susu se na ekoma omo na edi ma omo oba Asante memu nso ane yanso ye kokon a na yanso ye de sikadwa me chese the golden stool ne ye de ka ye ho e de kwa akon na eno na dodo akon no a ye koye no enkuguo ba ye no ye ni ba ye ho so no na ye mpempra de ye de kwa chese ye sika akwa na ye kwa akon na edi achi ewo nakam afenso ye golden stool ye sikadwa no ye hu ye na eni enche na afiri ensa eho na adwa ben hene na akontanse hene ka se da bi ye ndimi ntena se enya nhwe ha ma nkofo yi emfa ajapade ente se enko enti eho na adwa ben hene na kontanse hene san wo machi ekoye na omukọ dene na omukọ ekwaje sa ye gudie yi meka ne se ye sika akodwa no sikadwa esan edisan chi esan ba kumase na wonhwe enno ene de oyo ne kese esan ba Asante meka ne se ebra sikadwa ne beduru ye no ye hu se ye mpempra ye sika akọ na eka ho na won nakam ka ho no na enka ho enti omunwu enu no wesusu se we na afa ena di amanie e baaye e ma eye Asante hene ya esan santie bia wo ye mfunso bia wo dwane e beto a yewura Asante hene na adwa ben hene sha de bose Asante hene wo sha de bose mi wura wada amasa wo wa no ato emu dia me na anya abrante na hwe na Asante hene te se eye dwa ben hene wode nsa aka abrante no mekere se watoa nananum wonsie do no ema yewura Asante hene na ya osei akoto eya enno ene de pinche kese ebeto dwaben ne Asante entem enam sa yeso ene dwaben man etuye na omokoto a ebuakwa achim ebuakwafo ene omokotena nana yaw osei akoto ni ekoso no achi no meka no se woto a ne nananom wonsie do nti ono ana ofa ase kwakudua ene bedi na ade na kwakudua yi na konya dia obedi ye nana kwakudua a odi kan ono nso obaaye no na wonim obi ane ne de ye hu a Asante man se na fashions ye tu ekoni etu omo de entokwa ene cheche omo ma meche se omo de omo ba omo betre omo ahim ani omo de asundwe na betena se chese kakra enya ye pele sa abebo ho ban ewo ho enti na akwakudua odi kan ono na oka omo so omo de asundwe be chechira Asante man no eho wo me yan hwe wonim na akwakudua yi ono ena oye na adwen se pinche ba no ofa ene na adwaben hene ene dwaben fo ntem no ono de o pasundwe enti ono ankasa tu anamon ekọ won ene on kodi nkomo meka no se ne dwumadi edi kan a wo ye no se obekwa kofa ne nuanu ma beka ne ho na no kwasem ni okoye
nso ko fa eye wo mu ebe fie ebe kan no owie no ohun se nokwasem ni sa Asante ma be koso ewo ebredi animu na se ye ka se ye nkokon dia na ewo ne ma esese ye sanse okun na ma ye sika okun ye se okun pagya ye okun e ma ye duru animu dia na se ne se on nkokon dia ene wo hia de foforo na ese oye ebi ne se na ya yewura na akwakudua a odi kan wono ene ye nhyehyeye eye dwadie hu se ebedi dwa e wa Asante mamu ha enti so wo hwa eye breman ene tafo ene baabi a yewura na akwakudua odi kan ebie ye ka se ye ni dwa e wo ho je se obi a wo pese odi wade ton de ba Asante mamu ha no eho ene baabi a ye di kan edi dwa wonam sa ye so eye niema bebre ebo Asante man na ade a na efe won ho meka se eni ka na eni je ene se afanu bi nyantokwa na ono de na akwakudua yewura ono de wo se opa asundwe se de ye former president kan ya ta mo so wo se me de me ami de me pa asundwe sa pepepe ena yewura na akwakudua ono so oye wa Asante mamu ha ono ena se afanu ni nyantokwa Asante mamu ha no na ye wo kwa na efa so siesie no meka ne se aka ne nanka okun no ba omunya ntokwa na wo ho de akoboa na nso we de wanya ne saa o ye wo ye ne se afanu na anya ntokwa no na ye wo akuma bi a ye de sika eye sika akonkwa na de aye o de asoma bofo de aba be frem meka se wo semon wo mu mienu e wo nanim na omo ba wonu o manum asundwe abua meka se peace pipe wonu o munyina atase edi asem no eka na o de de eda eto wi a wo de munnua mu ye nipa ba wo mi entase asundwe mu sa akwa no so na ye na yewura nana kwakudua wotena ase a wodi bu ni man ye akonwa ebia wa Asante mamu a meka ne se aman hene fo no wo ma wo bibia asase e wokumase ha meka se kropon yi mu se obia emesi eye edan wo ha na se odwira eye odwira se wo ba odwira na wanya baabi a wo ne nkoma afo ma ba besue na ma besum afi nso se bia wo ma ba traditional council meeting ana se obeba na ma ba be hia mu be nhia mu bia no se de kan se ye ba court kan se Asante man atena se ni nyina no se wo bia wo ba wo benya baabi atenti no wo ma wo mu asase obi asase se onsi eye de dan e wokumase tupon yi mu se be ya wo ba baabi wo beda emeye dadwen eno achi ena osa boaye ema meka ne se ankrankre som be ona se esom a obeto ye bibi ti se muslimi esom oba na e wo hodeda wo boaye chese wan sorient ya nkase omu firi Asante mamu ha na se omu enyai oma akwan mo mu koso du omu djuma nam so na osan ema Methodist Reverend Freeman asase wokumase ha se omesi Methodist asafo na yewura kwakudua a odi kan ono Freeman ene oma abie school aka ho yewura na kwakudua ono na de eho ema Methodist fo meka ne se papa yi otna na yewura wotna akonya so efie aduasa ene achi abra wankokun 1863 ena pinche kakra eba wone abrofo no ente meka ne se broni krom British fo ene yewura nana kwakudua a odi kan tem chese menteme ho ase anza na abrofo no zuze esese wokọ okon ni bio na otre na ahyem ekọ coastal areas no onti ase ofa akwa bia so se enka sa okon die enka o ma ema so nanso empanyin se de otimu a oho ka afọ abeti se de na niam ekọ no no so passion dwe no ompese wone obi bia benya okon kase bia ni nti ofo aso ema omukọ sa okon no okon okoy odi nkunim de ma Asante man nanso anche na meka ne se oto a ne nana no ewo nsiedo na oto a ye no
ɛhɔ ɛna ɔno ano ɔfa ase yewura Nana Kofi Kakari ebedi na ade ye twa ye ho aba ɔhene nana na ɛkɔ efie ɛyɛ 1867 ɛna Nana Kofi Kakari ɛyɛ yewura Nana Kofi Kakari nso bedi ade na wo hwese dem di kaka esa Asante man no na enchichemu ne amienu omo de okon na ye omade anase omo de siesi Asante man ene omo de asundwie na Kofi Kakari na oka omo a omo de okon na echichira Asante man no ho enti wono nso boa no ho se obekọ ekon na wo de entremu asan aba beka Asante man ye kan se ya Nana Kofi Kakari obomode bia eto ane ko na opese okun na ode fa eye coastal areas no be kan se ode ko empoano no okoso bia ekun saa kun no ekopem se edru baabi no broni fita hu se no de adroni de esese yenya external forces ebeboaye enti omo ekraye abakwasa mo se omo frɛ eye Nigeria fo me kan se eye brodi fita enti 1874 no omo frɛ eye Nigeria fo omo frɛ Sierra fo omo frɛ eye omo Asante atamfo enyina se omo mra na omo mra emeboa wo mo wo saa okun we mu se be yo mbetimi adi Asante so na panyina na odi animu no ono no ye frɛ ne se Garnet Wolseley no ene ye kan se sagrante war no saa okun we ena ye koye na Kofi Kakari ena ekọ saa ekon no eno kwasam ne se okun no okoye no enam ohwe ahoden a efiri baabi bebre eba beka ho na eba Asante so no eno ena ma Asante di ntwo kese ankasa Asante di ntwo kese ankasa me kan se eno ena ma eye sa ankrofo yi ehye eye Kumase me kan so mudi ja etu Kumase mu ehye ye dan hye ya ban so hye ye ne ma nyina isan se omo adi ye so nkuri no kwasam ni se na ye omaga na nko ade ananka obi antimi ye nanso hwe Asante man enti omo kra eye Nigeria fo akofo baaye omo kra Sierra akofo baaye eba ebeka ho chese na omo doso ansa na Ghana nso nyina atamfo a emo etan eye Asante man Asante adiakon na ye dimkuni esan se okun bi wo ho ameka ne se okun wedi na enye yeko ye twa ye ho aba na kua fie ni owo abrebo de owo abrempon kente shop ka kire wo ne se ensa wo mo ho na wusa wo mo ho ade wo benya nyina meka se eyentu aha na ya sheda aye eye bonwe kente papa wo dana waso ho da ye se wo pese dani dura wo yesurunko ni nti ena owo abrempon royal kente shop aba se be ma dano edimu na yesurunko edi ama wo se wo hwe number na etwegu ana sa ye WhatsApp number fa sa wo kente no fa send sa number no Ghana ha afa na nyina meka se wiase afa na nyina baby a wo bia no frɛ eye owo abrempon royal kente shop na wo da ye so no ebebem de wo pɛ se bia pɛ se wo di mpo ne etwere gumu ana se wo pɛ se ye di bi ye delivery meka no se eye surprise deliveries se wo pɛ se bia ye kwache wo bibi ema wo pɛ se wa ase ye ko surprise na brocha bagano enne de ye na brocha nya bi wa ha enti se wo pɛ se eye ye di bibi kokoma wa ase na wani agi ana so wa ase nso kanfo wa eye afre owo abrempon royal kente shop ye be package bibi akafo owo abrempon royal kente shop wo se bra ye be ma wo da ye so ape enam se eye Nana Kofi Kakari
nanka asanteman adwo meka ne se de obedi na ade na oka asomdwefo no ho nti na asanteman adwo no na okokukuru okun kese a eboro so eba ayeso no nti ema odwo ne ba asanteman mu nti no ema ye gye ne dwumadi efiri ne nsa ya asanteman gye ne dwumadi efiri ne nsa eno ena na bonsu ebedi na ade na monhwe na bonsu nso eba aye no ne dwumadi a obedi ye ne se wono nso ohun se ekumase ayedin meka ne sa asanteman ayedin san se okon ekoye no ade oyu ne kese ene breye enti wo ye na adwen se eye dwabenfo a omo ayeso omo enka asante ho na sa omo nkokun bio eye asokorefo nso so omo nkokun bio no woni wo mo kasa nko omo nsan mra meka asante ho na nka se eye nhihye se okuku okun o se nso eden no nka watimi aye ana omo ye se enya ade a omo besan aba omo achi eho ena broni be kan say if persuasion fails force must be applied eye na bonsu yi ono nso yewura ono nso sesa okon nukure ni wo the force ena call say eye dwaben ene asokore omo medom asante bio no kwasem no say emma ebufuo ni ade ebae eno ene ma dwabenfo etu ya omo call achira na mensa bonsu enso ebae no nukure ni enam dwumadi a meka ne se ono nso ediye na asanteman ehun ni se amfa nkoso amra asanteman no asanteman eja ne kwan ema otena nchen se obi fofo emra na omehwe asanteman so eho ena ono anu ofa ase eye na kwakudua a otoso mienu enso bae na wohe na kwakudua de odia de eye adedua nan pe asanteman mu ha onu ni wonipa wodi akonwa eni gina yede ne tena akonwa so eye April eye 1884 ekosi June 1884 meka say adedua nan no kwasemu nie enema pi na meka say etwagu ye nanso ni nyina mu no asanteman na esese asanteman ekoso enti eye nana kwakudua yi yewura kwakudua a otoso mienu meka se oto ane nananom no ono ani nua ketwa ene bedi na ade a ono nso na oka ho o ka se nana kwakudua otoso miensa nanso obedi ade no osesa ne din eye no eye nana agima prempe the first meka se odikan na prempe a odikan na ayonkofa soronku bi ewo ne eye broni entem saa na meka no onya ayonkofa soronku ewo one kwasi broni entem enti enam saa yoso empanyin se edakra yede na esi akonya so na ka sasa be de na ekire no no kwasamunie abrofo no krampo ebi abrofo no tunipa ema omoba ebehwe dwumadie no ema eye fefefe na de na meka se efe ewum te ye wo ho ne yete se eye broni fita ene meka se bibrem empanyifo bi akodi nkomo se omo pese omo colonize eye ebibrem eye Ghana man eka ho ti ebra eye na prempe yewura prempe a odikan ete sa asem ene otu abofo se omo nko eye broni ho na omo no enkonko dinkita ho no omo no emfa adwen fa sa ade no ni efita we kan se Elizabeth wa makwan ama wo manwom kire se wantie omo asem ema omo sa omo chi beba omura amane se asem sei ena asie na sa abre no enam se yewura eye na aprempe wan pene so se omo mbema asante me se broni be colonize odi e be konkwa so no na ope se nko no ombe no masundwe abu a kire se ono ombe tena se di nkita ho se ye nko no omo anti ase enti e hwa na yehu se eye Mr Williams Maxwell wabedu kumase na woba no wode eye nipakuo eye broni abrofo eye empem apem baako ene achiripo 300 1300 troops
ena eye India for so ofa eye nipa apem baako ena Hausa for enso no ofa eye nipa 800 ena ono yenya bibrem ha enso meka no sa Asante memu ha kan say Ghana memu ha atamfa omo nso tan Asante man enso ebeka ho ena ma omo authority a eye Asante na aprempe hu se de eba na ni soso no de okan ne sa ono de opasundue enti se obekokun bio amma moja fufura hwe gu Asante memu kire se ompese obehwie moja gu bio enu nti okan se enye abrofo na mfa ne mom enko no munya Asante man na Asante man entina se asundue eho ena abrofo ne yese omo beyi na firi eye Asante memu san so osusu se leader non ene Asante ahodin enti so omo de ne kɔ a ene Asante omo betimi a control Asante eho ene ma na aprempe a odi kan abrofo no ede ne kɔ kopie sachets imani na meka se bibi boni mu no na ne yie mu a ewo mu se yamamre no etiapo yamamre no mu odu yamamre ne boaye nanso ne yehia bibi kakra ede aka ho na agba no ye nana no ka se ebra na aprempe a odi kan okodu sachets no eho amamra ne ye se ebia bibi na ye de emoja ena esi ano anase ye de moja ena ye amamre bi no na aprempe ema ye yifiri ho enu achi enso osua anwoma meka se osua ade yewura eye nana meka se opokuware a otoso mienu kura di adanse se na aprempe every sachets by no ena ode no koto school mu ema ne sua ade na aprempe ena eboaye ema meka ne se enwoma sua nkasa eba Asante memu kese me kire se aye ebra no sachets no ne nananom ne ofa asefo na aka Asante memu ha adehia na aka Asante memu o hye se obi bia enko school na onko sua ade emfa nka eye Asante amamani enim de sonko na ye wo nana prempe a odi kan eye sachets na okoye no enam so ena ye Kristo som enso ba Asante memu meka ne se o free sachets bae no ena ode asoreko ba Asante memu ha apart from say eye adesua o de adesua so bae no wo ye niema pi ebebo Asante man meka ne se okosua niema bebre so wo eye broni krum nkurani wo free ho meka ne se wo dane etoye no ono a na wafa ase ebe ma kwa me twiritwie ono ene bedi na ade ono ena ye frɛ no ne konwa din se nana osei agiman prempe a otoso mienu enne aha ene ye de musie ya besan ato aso na ye de aba abesi ye wura na asetu a otoso mienu mi wura wonkwaso nyankwada ohene nana na akuefi obuabe mamone hwe ya